NPP headquarters na kowa etien kasisi akowa otien kan yemwaha sabre balloting no wonu mawie owura lanchamatin da so anansa afi wode ne nkrata akoma won senate afia ama me nye oso na mema ahwefo nyina kwa abamra NPP amanyekuo no atai kasiem ewon kan samme obepiem a afei na balloting no mpanimfo ede ba ba hihye so na yewura usuafu yakuto ono ankasa bepiem wa ha na yewura Kennedy ohine Japan ono so ono ankasa abepiem wa ha yewura ye Francis Adenimo na na musini ebai yeguso ehwani mu se ida mampani abedi akira na ankasa na se yewura Fedoware eba begina mu ede amana na obi biara obesoma ne bia electoral commission for so ewa ha yewura Sebu Okweku doctor ono enedi wonani mu a omu abehyiam na yeninkan to just say elections committee no womu edikan ene aspirants nyina ehia adede wa akoma no se bere bia da no eto aba ne wie ne beto just say manfo bi tawo mna se poma no kra na mso menra yewra Alan John Kojo Chairmantin atwe ne ho de free akansi ni enti abona akowa mi bu se wo bobo no so obi aba ho ye twen wo Alan ne nkrofo mai kire se wode nkrata abre party na mo maje atuma na pepe ebo be so nonko anopai ena mpanifo chema dispatch rider ede yewra Alan Chairmantin krata no bre party no officially ebo o ma nyese watwe ne ho de free akansi ni party no so ede statement ana krata ababonti a mo kire se o masom omudi hu ya pa se watumi etu ana mo sa na eno danchen a woguso a wotu ana mo free se no odi kan akra aba no badada se wonu mu a nyema bi ko so abato ma woni anye ho no guso a eno ho twetwe nkomo hwekwan obafa so a obetu ana mo na afi wo makoma to yam na sa na monto no aba nanso abato no de ho ntoto nyina no guso a obeye se ne be ya November 4th abato no eba so samra mi no ka say the party no officially omunsa kan yewra Alan Chairmantin ne withdraw na omu kire se enya no nti na obetwa abato na sense na say no nya effect bia abato no so samra balloting no ebekoso ama nipa nan ya wo maka vacancy ni no tom mebe se no me no ne hu ba bia obi abeda na so yewra John Alan Kojo Chairmantin de enedwumadi no wanka hu bi afia yo ntina wo kire ye share aspirant no ne wo mo edi nkomo na afi ye pese ye hunu report be no mo be hyase wo hwe a afia no ko mpanimfo elections committee ni mpanimfo edikan ne aspirants no ehia so obekai a yewra Kennedy Japan e kan won mo a after say to aba no na one ode nsemi betu ja wa kire say wonte no ho ase wonyema bi a course no enti elections committee na di kan ask on safre no wa ba de nso ma betu ja nti ho akwanya sa committee no be sa no atena se na enkomotwetwe akoso na aspirants no so bi biara o wa dwinkyere bi fa niema ba ko mienu bi a course na anu a omufo se omoye duyi a betumi abo ama November 4th de anu mu ada ho no eno so mu guso omoye ho nhia mu sama me no ka sa na wedi kan no mampani abedi akemi ha na musini so eni ha nti yeguso a ye hwe ni mu kwan so ono so ba cancer acha ahwe be donko de na dumedie no ahihye so a yebetumi ahunu nipa nipa umu jina no eni bebe wo mu ebeda e wa abato akata no so nyambo a November 4th ene wadaro ma se de wahase no fa yenko awie ye pa yedase nyame mo ho ban nti yamane boni jamra akowa na yete no nka no